surprised by grace. Or say adom ma wonya nia wani ennaso. Abusia for the whole of this quarter no ye no usia adusia sonko bia watunu din gidie ho adusia ahodo a efi Joshua ngoma no mo anase lessons of faith from Joshua. Ye no wa she quarter na se last week na she sa quarter ya se ye de adusia di kan ne animu adusia no ye de brew last week. Now che to so mienu yi ewo fourth quarter imu ni ye de adusia to so mienu na ye de brew so hwe adusia no atifi asam na o se surprised by grace and as adom mawonya ne wani enaso ye basisia mama oboni bi ye de na di ni nyina no eye frɛ ni bia ewiase I condemn na onyame ebe di ewiase ti wo ba sabi na ya to ni peshi no afedi wo evangelist Nyankopɔn hyɛ bia mo no nipa nso ye fam die wo hɔ a wo se yeye that's so bi firi so by ewo atro no a ombedi ye no yebema munyina akwa aba na afi ye de enchiaso nkonso nam ye ngaji kwapa Yesu Kristo so de ema munyinara yenim yese se na etwedi ampon Nyankopon ene yen ade ne ye wa hase no sara na monso mu mabusiafo Nyankopon ene mo ade ne ye ya hye adusiafo foro asese na emekan nimdie foforo kra na abasa na kwankyere foforo ntiase foforo so na asan aba beto ye bio ye hwe the book of Joshua na sa adusia we de etwa ne last quarter na yusia pepepe Moses edene poma ato ho no mo wo de sa poma no agya Joshua nso ede Israel for no etu ekwan anase wo de omo bewura bohye asase no so na emunsam no etesen eno ne adusua ye ne wo esua maboafo no aye krado omo beboa na fe de adusua ede abram balansa na meyi omo ede akyerem no mmenkotie nwom rasisia Shira
Sida Aye, and Yo Yam in Tuntum, come off away, Shira Wuda, Aye, and Nasi, come off away, Tuntum Woda, and come forward. Wasahi, Yaminoniwo, Honoraniwo, Wasahi, Wadumankuma, Yami, Wasahi, Mentifu, Yere, Wadumankuma, Ayeyi, Nasi, Kama Fuwaje, Tumtumuda, Come forward. Wasahi, Yaminoniwo, Honoraniwo, Wasahi, Wadumankuma, Yami, Wasahi, Mentifu, Yere, Wadumankuma, Ayeyi, Nasi, Kama Fuwaje, Tumtumuda, Come forward. Ayeyi, Nasi, Kama Fuwaje, Tumtumuda, Come forward. Ayeyi, Nasi, Kama Fuwaje, Tumtumuda, Come forward. Ayeyi, Nasi, Kama Fuwaje, Tumtumuda. Yeda nyum tufuo koyase nyuma omudi adi yedi sua yenimu amaye asana meba fidie mu ase mamemfa asede mu odin pam emfama 3ABN Ghana TV enafe Hope TV Ghana saduma ko mioyi sha munso omboa pa yi omudi nkrofo ebo sabe nsema mfa nkwaje ho dewuro no omudi onyankopon asem eno mafa to omo so se eno nko a no mbebo hu dewuro sene yinyina yenim no onyankopon asem samre wo ton kra ye nto ehu sika sama edin papa enti yesro se wutie yen ana se wo hwe ya na wo mmoa bi a de beboa sa dwuma koi no mu de amiemi mu mfidie mu na se ne onyankopon hye ye se yemfa nkransam no nko no wonso wo chefa wo ye na onyankopon be hyirawo obo se won number eguye mfoni na ni fa na frɛ obi be jewoso kakra bi a betimi bia na fa boa sa dwuma koi na onyankopon ebe hyira se wonso wo boa ma na nsam no etre ekɔ wiase afana enyina miwie ni saade a ene na matwe adwen ade aba efiase na afi abusiafo ewo me nkyɛn ha se omo beboa ne adisua de abrɛw no mayi omo de akyɛ me de mo somfo Bismarck Mensa ene ye ho adom me wo Foster Chum eka me ho wo fiase Foster ye mo akwaba Enyamasa yet me da se say yetun safrawo watimi aba every 3 months bia ye bronya ntime kaza fisha pa great say modem ho shemu last quarter na this quarter so modem ho ashim me ko manimu a mani ajepa say ente and then so me sawo ante gina boama eka me ho anza ante gina yamakwa yeah eja great say and yetun safrawo wonsa what me ajepene na ade odo abo odom se mfa adisua se mfambre adisua for na me ko manimo elder Kingsford dia boaman so na eka no e wo hasene eda ya mo akwaba me da se manya mu mienu nyina wo seti so ende onyankopo ehira mo se motimi aba bepi ase ede ama onyame great na fi me ko no a elder Frankaji na eti eto no ha no eda Frank ye mo akwaba yanua that's it say ende watimi abeka ye homani ajepa se munyina just say hey that just say dey we say for aso na to ho no ena owura no owura kuni ene for say yakam great ebe kama nyame na se sa excellent ende na yebekate nie na aja Foster eni akemo ye ba ye insurance na fe ye share ye disia enu mai mompaye era wasenya mitumfu a ye mie no adoidoso de ade nyina mu no kan ma ho
ɔboa my last quarter odi afam am ye hu desua na Moses so yesan to aso sanse kina fa kwantu no Moses chi bi share na nine yes so say akwan odi fa so last quarter no boa yin na share din eni etifo nyara eni afefo nyara awon konkono intimi yen ni ma yen sama ebeka aboa ne afro nyina asisi e nwatwe ho eda wase e wo Yesu di muti amen amen right sene meka ye no surprised by grace adom mawunya niema bia sabe eya wani enta enna so ena sa friends week we pese yehwe yenka abosem no ye fa free Hebrews chapter 11 verse 31 Hebrews 11 verse 31 yenhwe enka abosem a ewo ho no Hebrews 11 verse 31 no mighty radiasem yeah osi gideenti na ojamanfo rahaba oji akwansrafo no asumdwe so no ansɛ amfra won a wanye anienum amen amen excellent abusiafo sene ye hwe no last week no ye dikan ahwe adusua no ni animu ensem ye hu Joshua no nipa ban ana oye Joshua na fe ye hu book ni nyina sene ya structure book no ye hu se Joshua afi ono de omo ba betwa epo Jordan odi omu twa Jordan na okun wananim sanse na nkrofo te asase no so sometimes no ebeye wadwen se onyankopon adumunti eto da bia nipa no ye de ye nyehwe de bia ye fodi arms na nyankopon adom no ye adwumada bi entesa eto da bia nipa no so ye wode ye wose ye nso ye ntina nda ho fara so omko ya na omkofa asase no na okun bi eda omanim most Joshua edi omanim wosa okun yi mu na omudi okun no omutimi di nkunimu a wafa asase no ofa asase na wache edi ama Israel musuaku ni nyinara wache wia na afi onyankopon asema odi amom ne mra asema odi amom no wahwe amom nyina omadisa emra no so no this week no ye be hwe stories mienu bi efa sa adisuan a ye suamu a eye ehu hia pa ye ewo akontua ye ni Joshua ba betu ewo boshe asase eso amaboafo beboa ma fe yanya emu entiase and the first one was the second chance yenhwe niema bi ye bekenka akenkansem bi ewo hase ni ahwe second chance anase akwanya etoso mieni ntiase a ewo se enya ewo ahase the first of all yenhwe Joshua chapter 2 verse 1 Joshua chapter 2 verse 1 yeah enti radiasem na numba Joshua asoma marima asrafo benu efri sitting ehuntaye mu se monko enkohwe asase eno ne eno ene Yeriko na osimu koye na odru obadwamafo bi a ofre no Rahab fie na odaho amen amen now move to Numbers chapter 13 Numbers chapter 13 verse 1 and 2 no wahuri akan 25 to 28 1 and 2 no say na Erade kasa kire Moses say fa marima esoma won na onkosra Kena asase a mede ema Israelfo no monsuma obarima baako monsuma obarima baako infri won enananom abusua ku biara mu na wo mu biara enye won emu empanifo enubi verse 25 to 28 na aduane daduane duri no was free asase no so ensrabai na oba Mose ne Aaron ne Israelfo asafo no nyina enchen para esreso wo Kades na obo kase kire wo ne asafo no nyina na odi asase no so aba no kire won na obo won amane kire no se yakwa asase a osoma yeso no eso na esen nufusuo ne ewo nyina ampa na eso aba enie nanso amana wotete so asase ne so no
edim na nkuro no wabɔ ho ban ɛso sɛ na yehunu Anak mma enso wɔ hɔ Amalek ne Negeb asase so na Hetifoɔ ne Hebusifoɔ ne Amorifoɔ tete bepɔ so na Kanaanfoɔ tete mpoano ne Yordan ho amen na fe huri na kan Numbers 14:6-8 no 14:6-8 na numba Joshua efre Yefune ba Caleb a wofra asase no srafo no mu eno sunsuane won ntade mu na oka kire Israelfo asafo no nyinaa se asase a etwa mu kosrae no ye asase pa se yeso Awurade ani a ode yen beduru asase no so na ode amayen asase a esen nufusuo ne awo no Awurade ani so atua nkuna montie na munsuru asase no sofo no na oye yen aduane na won kataman afri won so na yen de Awurade edi yen achi munsuru won ekosi 8 no ekosi 8 amen wait that Frank yen hwe nyito sami na yen hwe ntiase a ewo se yen nya no wo ahasei wo hwe Joshua hwe ne mission yasi wasuma spies so monko Moses nso de omo ba na bra mutru Kadesh Paran no onu so small spies so monko na 40 days time no mo ba yo mbeka se okun ne nyomko na Joshua nso an tell se dabi se so nyankopon ani nko ade a obe deliver sankofo e de amaye in terms of second chance aye kan wasami yehu ne say ora Bismarck yata say wakonya enso yenya adisua no kan se akonya etoso mienu sa na ansa na mienu ebeba na chese baako aba ansa sa se dia adisua no de maye no Israel for no aben bosha asase no enu nti ne ho akohia se nyame anase Joshua esoma ne manfo this time round momoko Jericho na fe enam so momoko hwe oman no anake na ehwe se de ehote yeah adesua no se de odi kan ede maba mu ne maaye no ewom se nyame de asase na hye ombo nanso na ewa hofama ene ahoboabo bi a ewo se Joshua nso ene manfo no eye ansa na watimi anya kuro na di so yeah enti ase na adesua bi wo mu ma me no bi no se nyankopon hye bia mu no nipa nso ye fam die wo hɔ a wo se yeye ema nyame de no etimi eba mu entimi ma se o padwuma ye na da bia wotifie na wo don sa hye odamri fam se nyame so obema madwuma ye enu nti mete wo sa adwuma mfiri sroma agese watu anamon bi so wo ko school na wo pese wodi nkonim mo nso hwemu a wo se wo yire ho suade wo bra wo bompa ye na nyame emoa no eka ho no saa na ko so na bia na Moses Joshua soma akwansrafo na mo makosra asase no otudin se Sikam na abakosem mienu bi very important abaso anase edikan twam wo ho a na enye asamode yeah isanse se de udi kan ebaba no Moses esoma Israel mema dumienu a oyi bia free emusua bia mu se wonko sra asase no mfa amanebo emra isanse Awurade de asase no ahye wonsa na reho sam no se ebra mema no efri Kena ebae no omo beka honsam de wo ho nipa wo ho ni ade nyina no mo wie no mo ka se de hotie ne de enya de a yebetimi
ako adi wɔn so akɔfa kuro no na ɛyɛ awerɛhosɛm yie ɛno nti Awurade bufu saa mmarima no na ɔma Mose ɛma yɛkum ɛtɔre saa mmarima a ɛkɔɔɛ n'ase ɛno mu saa bea korɔ na sekam no ɛhɔ na Israelfoɔ mmarima ɛkɔɔyɛ a ɛkɔfa Moab mmarima mmaa ɛne wɔn bɔ adwaman som wɔn abosom ɛma Nyame abufuhyeɛ ɛbaa wɔn so ɛno nti saa sekam hɔ no na yɛ bia utidin a na mfa anigyesɛm ɛma but this time round no the second chance Awurade ɛka wɔn asɛm yi no Joshua nso ɛsoma ama wakɔ akɔsra Canaan ɛman no na ɛbra ɔmo ɛkɔ kɔsra ɔman no na afei ɔmo baeɛ no ɔmo kaa sɛ yɛbɛtumi ɔmo do mmarima ɛwɔ asase no so yɛ abrane ɛso nnuane enufusuo ne adeade nyinaa ɛyɛ kamakama nanso Awurade mu anti no yɛbɛtumi wɔn agyirifoɔ sɛ Nyame ɛka yɛn ho a ɛmfa ho ne sɛdeɛ yɛhu ɔhaw ne amaneɛ biara wɔ yɛnim Nyame ɛmoa ne akokuduro nti no yɛbɛtumi ako adi ɔsɛefoɔ no so nkunim ɛno nti Nyame ma wakonya foforɔ ɛma wotu anamɔn na ɛwieɛ no ɛyɛ nkunimdie ɛde ɛma wɔn adesua no ɛtoa so ma yɛte aseɛ sɛ Nyame akonya foforɔ a ɔde ma yɛn no prenu soɔ no ɛne yɛfrɛ no adom because wadi kan ma wo akonya di kan wasɛe no wamma ɛso amma mfasoɔ biara ɛno nti the second one ne deɛ toatoa so no deɛ ɛyɛ adom bi ɛna ɔde ɛdom mo ɛno nti ɔde Petro deɛ ɛyɛ mfato ho ɛma yɛn ɛberɛ a Petro a na ɔne Nyame nante na ɔtwa asraafoɔ no bi aso sɛ ɔne Yesu Kristo obɛkɔ wuo ma ɛbɛwuo koraa obɛwu ama no ɛduru berɛ bi no ɔpaw Yesu ababaawa ketewa bi ebusa nse na won so sa woka Yesu asuafoɔ bi ho ɔsehwɛ wonim deɛ woka minim no baabia na akyire no Yesu adom no ɛson no so ɛma Yesu san ma Petro akwanya foforɔ ɛno nti second chance ɔka ho asɛm yi no minum mienu nyinaa no yɛwɔ second chance yɛkora de bia yɛwɔ bɛ 1000 chances a Nyame ɛde ama yɛn esan sɛ eduru bre bi a ye free Nyame achi kura de Nyame se maye nya no ye koye na ye de etiti Nyame nanso se ye no ye ho ne ye san ba Nyame san gye yen na osan ma yakonya foforo ɛdeɛn ansamde na kyɛn sei ɛno nti Israel man akwantu a no mutu akɔ Canaan asase no so no ɛmfa ho ne ɛmfomsoɔ ne mrato ne asɔde ɔmo ye nyinaa akyi no Nyame san ma ɔmo akonya foforo sɛ monko na me de oman na hyɛ monsa na mbe nkunimdefo na mpa nso no Nyame de oman no hyɛ wonsa amen amen pedase eraje wayade pass waka asem no sa ede amaya me yie sɛ achiefo nso no ne ahwefo no atomakoma so mate nsɛm no sɛ ne osi ɛkyerɛkyerɛ mu yɛnto aso na fe yɛnhwɛ osi value in unexpected places anase wosombo wɔ meaye a ani ɛnasoɔ afeni ebehwe this story a very fascinating ewo trust me efa Joshua na abasem yi ho Joshua chapter 2 verse 2 to 11 yenhwe Joshua chapter 2 verse 2 to 11 ye wi na fe ya kan nkabosem na Hebrews chapter 11 verse 31 asoso yenhwe mfoni a ye betwa na wahase 2 to 11 entira yase obika koka kire Yeriko hene no se hwe Merima bi a ofri Israelfo no abaha anajoyi besra asasi na yeko hene soma ma okɔ Rahab nkyɛn sɛ yimerima waba wo nkyɛn na obɛhwɛ ofie na obɛhyɛn ofie no adi na oba asasi nyinaa nsra na oba no fa Marima banu no de won huntae oka kire se sorry oka se ewom Marima no eba menchen de na so minim nia ofi na
esum duru ya obetoto kuro eprono no mu no ana mmarima no efiri adi minim nia okọ munti won entem na mobeto won na ono de na odi won akọ edan atifi odi won akọ hunta esoa a odi abua edan no atifi no ase na mmarima no eti won fa Jordan ekwan no so de kọ etwaye na won a oti won no efiri adie ape na otu group no emu na won de wanya na won de wonya nkodaye no oba no efru kọ won chen edan no atifi amen. Amen. So you share Rahab story. You want to say? Ya niji sempa titru ema yenu ya mamo. Oba adwamanfo Bible no akan pen. Na oyi gidie bi edia na chese ano edin chese anwanwa. Na Nyankopon a oya adom no eduru bia yebehunu de nyame nso hu free ni mu senka wo ba ya to ni pehwi na gidi a wanya ewo nyame mu na hin na gidi ni free bae ohun Nyankopon anwanwade a woyema Israel for no Amorites for a woji wo mo free omo hinenom okonka wo mo ma wo mo osanso ebie Red Sea mu na sepukoko mu ema Israel for femu na obeya te ho asem eni nti wonya gidie ewo Israel nyame mu na gidie a wanya no no obi anim until say emema no kopie ho na woye den wode wo mu ekosie se nyame nipa na abe Israel fo me do mu sie ewo mu se ne suba na nyani nyina na Bible no eye den ka say ye papa because o twantro wosaye sabi odibonyeni ba ni nyina mu no woye den ohunu nyame hunu gidie bi wose ukabrofo na spark of faith ewoni mu eye den wotimi de mema esiye akukoduro na wonyaye eye sa adwumadi ti se ye pe obi akoye bibi na ye pe no na wodi na kosie enya asam kituo nanso obayi gidie a wonyame mu no otumi eyesa ma Nyankopon egira ne gidie no so ana oye den o save no nti ebra mema no ekọ no wo kire wo mu direction wo kai James 2:25 wa o mu commending Bible commending nsenia o si agi mema no edo mu sie abansoro ho ebo o mu ho ban a wo san kire wo mu ekwan a o mfa so se be ya o be safe akọ back na se nyame honhom ni obi so a ontimi nye sa adwuma ene nti nyame tumi de obi aye den eye adwuma nyame hunu se oba ne sombo because adwuma wo ye no na ye adwuma kese just imagine se wo hu wo mu a kede no mbe ye wo mu ene nti nyaye hunu wa hai ene se mema no koye na omo ye investigation na kwan mpo fast no omo kasa ye se wo ko na munti won no entro de Bible enye den en condone anase on kasa entro ye na mom gidie a wo gina so akokodura wode ye sa dwumadi no na osa abaye agent of salvation enokra na ye enigisem sebra oni spy for anase mema no mo konsra no ono mo kodi nkomo ewo abansro ho na wo kai chapter 11 na menim se brother betuma kai amaye 2:11 no o ka bibi wo ho Joshua 2:11 no 11 say na yate na yakoma atu na home bi ren sorry bio obiara mu ewo mo anim if you say Awurade mo Nyankopon no ono ni Onyankopon ewo nyame so osoro ni asase
ɛso afem amen. Amen. So yɛhwɛ saa nsɛm yi a ɔbɛyi ka ha ya wode kɔ 10 commandments ma the second commandment ɛhe na ohunu obi a na wɔnsum nyame wɔsom abosom ɛyɛ dɛn na otumi kɔtu saa 10 commandments no wɔ Exodus 20 verse 4 hɔ no. Yes. ɛne nti nyankopɔn ɛho suro ɛne gyidi a wɔnya nyame mu ɛsan nea wɔhunu ne sɛ nyame ayɛ ama ne manti ɔno nso ɛfiri bɔne mu ɛsesan n'adwene ɛde ne ho ma onyankopɔn ɛne nti ma nyankopɔn counto ne sɛ ɔno nso yɛ dɛn nti wɔbɛsɛ nipa no ɔno nso ɔnyɛ dɛn ɔnka ho na wɔanye wɔno nko ampo ɔne ne fiefoɔ ɛne nti ɔse wɔyɛ agent of salvation. That's right. Na yɛhwɛ choices a yɛwɔ a na maame wɔwɔ choice sɛ enka Jericho bɔne a ɛkɔ so ne bibia no kɔ bɛtena mu na wɔn nso agye n'ani sɛnea na wɔyɛ na ɛnso ɛberɛ a wɔte nyame asɛm no wɔyɛ dɛn wɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛgya bɔne na wabɛdi nyame akyi bue yade a ewiase nyinaa ɛwɔ hɔ ma yɛ Yesu bae sɛ ɔbɛgye yɛ nyinara ɛne nti ɛmfa ho baabi a wote ɛmfa ho sɛ wote bosomfie ɛmfa ho sɛ ebia saa bere kura deɛ wonti nyame nka but bibi abɔ wo brim ɛsan sɛ nyame mpo ayɛ bibi ama wo bi a wohu ɛwɔ sɛ wadwene bɛ nyame so ɛwɔ sɛ wotumi ɛyɛ dɛn ɛtwe wo ho bɛ nyame na wo ba ɔbɛgye wo hwɛ wo bɛyi no kanidaso bia ni hɔ sɛnka Jericho maami wei wobetimi abɛbɛnya nkwa ɛne nta adesua yɛnya firi mu sɛ choices a yɛ make ɛwɔ wiase no ehia papa na yɛwɔ choices mienu sɛ either sɛ wobɛti atua kosi awieye anaasɛ woti nyame nka wobɛdwane afiri wo bɔne mu na wode ho nyinaa akɔma no na sɛ ne osi bo nyame nsamrane no na abansoro hɔ nso a no ɔsom ne na bosom no ɛhɔ a na ogyina ɛsɛ nyame mrane hu sɛ nyame yɛ okokroko nyame yɛ kɛse asase so ɛne soro bibia ne ne nse ti wɔba a sɛbi na yɛato ne pɛhwee no afei deɛ wɔyɛ evangelist ɛne nti yɛ anika sɛm ɛma yɛ nyinaa sɛ baabi a yɛduru bia wɔyɛ abrabɔ mu no nyame ɛbɛtumi agye yɛn si yɛnya gyidi a na yɛde nnwuma ɛka ho a because gyidi a wɔnya ayɛ no na nka obi ante saa gyidie ne nka kɔpem sɛ wɔyɛ saa dwumadie That's right. ɛna ɛyɛ dɛn ɛbɛn mu ɛne akokoduru no nyankopɔn ɛne gye no ho ɛma ɔbɛyi ɛbɛnya nkwagyeɛ ɛna nyɛ wɔn nko a na abusuafoɔ ɛne nti dima ɛnso yɛ ade a yɛhu wɔ ha nka obɛtumi aka sɛ o mi nkwa na megye mu nti monya dɛ mommoa me sɛ ba sɛ mo bɛsɛ kuro na nanka ɛyɛ adanseɛ nso ma ekuro mu hɔfoɔ nyinaa sɛ wɔbɛyi na asesɛn ka yɛn nso yɛnyɛ dɛ yɛntutu mmirika nkɔ ɛne nti nka ne suban ɛne na braba a ɔbɛbɔɔyɛ no nka na yɛ akwama ɛwɔ ɔman ne mu sɛ ɔmo nso bɛba bɛyɛ dɛ ɛbɛhu nyankopɔn ɛne nti yɛ kristofoɔ no yɛ suban a yɛde te ɛne kwan a yɛfaa so firi bɔne mu ɛbɛhu Awurade no ɛyɛ ade a yɛtumi ka ɛkyerɛ afoforɔ a nyame nam so ɛnso bɛgye wo yo amen antigena ntini afi wɔ ha sɛ no yɛbɛnya akada bia na wɔyɛ sɛ ti so wayɛ adeɛ pa wakyerɛkyerɛ mu ama atiefo ate asɛnka Rahab deɛ ɔne hwan agyankyerɛni nka ɔne hwan ɛna ɛhemfa na ɔno deɛ nka adom wei ɛbɛpie wɔ so but nyankopɔn sɛ ne ɔyɛ na dɛ mame nkɔm anim na afei yɛnhwɛ new allegiance ahofama foforɔ on the same issue no yɛnkenkan biribi Joshua chapter 2 12 no to 19 na afei yɛde Exodus 12:13 abusuafoɔ ɛnam sɛ yɛfiri Exodus mu a ne ɛbɛ nti yɛbɛtaa akɔ mu kakra na afei akɔtwe biribi abɛtoa so sɛ ne ɛbɛma yɛde sia no yɛhu napɔ so nti yɛnhwɛ baabi a antegye na de asi yɛntoa so ne yɛnhwɛ Joshua chapter 2 12 to 19 yɛwie ahwɛ Exodus 12:13 12:19 no na afei monka
me erade entam se se my mu ye se my mu ye mo so mo be meja fie eyie na moma menokre ensenkyerene na moma meja ene me enane me enuanom marimanom ene me nuanom ene nia owo nyina inyankwa na munyi yen kra enfree owom na marima no ka kire no se yen kra ensi mo anamu engu se wan ka yen asemi ankyere na eba se erade ede asasi emayen a ye no obedi no adoye ene no krem so ena oba no ede entampe homa twetwen won efa empomam esi fam na ne dan si kro no ho fasuo so na ofasuo no so na otie na oka kire won se bepo so na monko na atifi fo eno antomo na monhunta ho na nsa enkosi se atifo no ebesan na eno achi no mwako mokwan na marima no ka kire no se yebedi bim afri ntamo a woma ye kan mu hwe se yeba asasi so a fa asawa kokko ehuma echichire empoma a wode yen famu no si famu no emu na bua woja ene wona ene unuanom ne woja fie nyina ano wonchen ewo ifie ha na obia obefiri adi afi ofie pro ano akọ abonten so no ne muja ebegu na tifi na yen de ya dibem na obiara owo wonchen ifie no se obi de ne nsa eka no a ne muja engu ye atifi amen wonderful yen share right from storia antigena edemaye no say yabehu how Rahab or try or boa sa akwantrafo yi na bosha omonso omde ma no so de opɛ sɛ omobɛyɛ ama no ani yen hwɛ sa asɛm yi ɛho asɛm te sɛ okay mna say Bismarck so you say one pa na ɛho ti ase be bree na mu sɛ sɛnya nyame nam Mose ni Joshua disen no am say sa life na na ewum this time enti ohwe sɛnya oba no anase akwansrafo no the spice no before then no we no o ma send bi ko 10 mutu eka say ba we dey or from secretly and o ka chem say 2 no monko na monko hwe na we kwa de omo koye no report no nothing but oba no asemo kan no ene mama nda so say omo huhu atomo so enti na che say ni tewo twa ma ne say ono ma ya pam say bo am ebu amu yi me hu say kroyi e modia nyame bi say ni say oso na ona be fa kro no enti ina ye hu atomo so enti wo so mo be fa omo a family bi na kire say oba no ehu say de odi hafo de kakan enti ono ya pam sapam kroya yakopon ni Israelfo no ye okay obra o yes se mutie mene na mudi mapam achi a sapepepe enti hango hankam all right enti omo prince no say well enu adi woni adi ni ye enti yeso enu bedi ni ye enu nti na oka adoye ahofama doye a oba no eyema akwansrafo no enu nti akwansrafo yin so hu say no oba yin mu di ni ye dia ene on be kire om kwan a omo oba obefa so a ono so benya nkwa na o se kan Exodus no ame ehu moja bi ene ade abra Misrim the last Passover no twam no the last
plague na nyankopɔn yes na kyɛ sɛ nyankopɔn so bia hyɛ ne fie na muni enam mu fa bibia munye ready nti mudi we ya na mokɔ nti saa obia kɔ hyɛ ne fie wa be pie no obewu na obia so a moja ɔde bɛ fa ne pron de wɔn fa bia nka no obewu saa pepe ne si wɔ Rahab ene akwansrafo no nti akwansrafo no kyerɛ Rahab sɛ ene fa obia bra ofie na fa tam kokɔ that signifies the blood of Jesus. That's right. A sign from baby out there fire no fa san was say ba ya hu say aha ana e be save wo Rahab e hu say ni kro no I condemn into ope baby e di ni ti ahye ampa so onya gidi e di ni ti hye wo ama onya save akwansafo no so eboaye e ma bibia sese mu ye bia omoye the bottom line is ewiasi I condemn na onyame ebe imbedi ewiasi odi ni moja aso ewiasi say obi bia obeje ni moja no obeye saved from that invasion enunti nyame aboyen kokko senia oba no ehuye na odi no maaye no why condemn o ewiasi so I condemn obonsam enim say ohaw bi beba oni na tapanfo nyina nim say ohaw bi beba na yenso Christopher yi e de hakodon na so ogusu ka kire yen say in free wiase mu say the Rahab ohun say bibi besi na odi no maaye no chokronkron ene edifo e kasa kire yen asofo ene nyankopon nkrofo e kasa kire yen yemra na yemfa Yesu moja no ensa yemaso okay I say Yesu ba wo hunye din ni din e we maso awe fa yakọ said ye Rahab so enyankwa eni fifo nyankwa no amen me da say openi foster why are there pa wa ma honhom no akasa cho when na make sure addition no I see some level of consistency in and I say sequential in terms of onyankopon salvation or kwanya sometimes onyankopon person of fire me started from Noah. When Noah was building the ark nyankopon ka so obi obeji adi obeba be hyesa ark we mu no obenya nkwa ampa so obi ogidi ye no ebe hye ark no nyankwa then right back to Egypt onyankopon so wo de saa ade we be san wo pona no won so obenya wo de moja we be san wo pona no mi twam a mi mu saa atorenchem no ebi nka mo ampa mu gidi ye saa no ebi anka wo mo Rahab de no so o say ye ba fa ntam kokko fa esen wo pono na no eno nso no fa wabusiafo nyina ntimi gidi ye se busiani obe asodin a o mbehye mu no Israelfo no nso oye den it so but yem hwe ye de no say we are concluding is it because ye object be because Joshua and as Rahab you can see an object your friend is saying Egypt utimi se moja na de asen we Noah de no hu sa adaka na ye de nya ye kan is it adenti ana ye de ye hu no honhum ana se ye hu object nti ena ye hu se ye nso e wo se de bibi esen ye mu maso ana se ye de ne etesen ye hu ye de ne sen because ye de object bi ani wo because en kam ye sure pa se ka bi na siwo na se kotram na nya nkwa ka ye nyina ye ma ena kan rante ye overtaking so that say ye de ne tesen ase ye hu bibi sa ana ye de ne nye hu sa I'm saying question no one can no ye hu bibi but the any maso nse Israel for no moja no de nyame se munkum aboa na momfa moja no nye de ensen mo pranso Rahab de o se tie the cord red ye ba nyame so de nasem no ama o se nasem no obetworo wo yakoma mu obetworo wo yakoma pranso nasem no so eda ho mayen nasem no na guide yen ena de eko Kristo nsam a obekyerekere na mo ntu opese yentu nti wo de twere na mayen wo mo aye bubom din na twere no ni ho se mra wo mu free
Misraim no natural bi ani ho. That's right. Na emom suahunu a Mose ene onya free Nyankopɔn ne asɛm a obɛka kyerɛ wɔm. Ɛna omu gidiye. Ɛna based on that no, omu tutu anamon a Passover no, omu kum aboa na odwan no a omu de ni mogya no ɛyɛ de. Yes, o amaye twere no sɛ Kristo abewu di ni mogya no ɛyɛ de atɔ yɛn. Ti mogya de hye no ɛna elidi yɛn into nkwagye no. A owu ye wa sorry. Nti suahunu no so ɛwɔ hɔ ma me no mienu. A nam na asɛm no mu. Nti we don't need any physical object, any other object bia. Ye dey be sensan ye mama so ana ye dey cause sensan baby. E woni twerɛsɛm no. Ndi se ye sua twerɛ no na ye gidi ne nante so a. Sɛ de omo so omo te asɛm no. Omo ye asɛm no yofo a. Ɛno na ɛbɛboa yɛn. Ama yɛn so nkwagye no so. We ye ade a ehun yi apa busiafo sɛ wo hwɛ yɛn na ɛyɛ ade a ɛyɛ very very important. Ye de ne de bia unhu sɛ dan ana sɛ car ana sɛ ship bi ne a ye kohyem. Na so hunhum no the same thing. And I had a trust until you go so a Sabbath school, utie sermon, uko YouTube, utie a software preachy, among cansem to make himself so for a cansem, my bonny be. Ya dena di nina no ye freni bia ye froze frimu free nina ye ade kokoro na ye froze beje mark ni bi na fa sen ko sane ebe ya enkwage no wonso wonsa ebe kamisa na ete ye nto aso na fe ye besa bebisa nsem bi ewo ho na fe ye hu ne ye beko afe ye nhwe conflicting values wa hase anida aniso de ahodo a ebo ebra conflicting values. In fact, say, flip a channel no, and I say, trust them na oko Joshua chapter 9. Assembly ho, abra na Joshua konka na wa konka most of the towns ni cities na o maura Canaan wa konka. And right before the conquering any battle no, cities no ye alliance. Most of nkete come humbo mu say yenka ye humbo sankofo mu ho de na fe ye ne omu mfansi ani ampa omu kom humbo mu say omu ne ombe say but one city and as one town say Gibeon omu ye say dabi ye de instead say be kwa kasa alliance we hu no yenko na ye ni Gideon mu ye ne Joshua mu nko ya pam ewo Joshua chapter 9 verse 1 ho ampa no omu disgase omu ho eyo omu ti so mu fukure mu cheshe mpaboa chele wate atete efa aduani bi ebe dada Joshua ka se chale ibabia ye free ba no eho no mo emben hakura yatem nka ena de ya base esro ye be kam ho na mu protect ye enti omu de saa ade no bedada Joshua ma Israel fonjidi mo omoduane krampo omugibidi ya mpa ne omonya pam emon kase mo de nya de se ebeka mo enti Joshua investigation say sankofo ye omote ha ya omokon mo ewo se den ye konkom no but na adada no amo ne Nyankopon anya ya pam dada ni eku omo a enyeye yanhwe omo ne Rahab okwan Rahab fa so no so omo ba yo ka se omo ni ho na omo we no nso hwe okwan omo nso fa so be ka be di atro na so omo nya omo tirimu didi mu obi anya ne tirimu adidim omo nyina to hwe okwan omo de ba nso emu anweno mo kakra ho asem te sei say si nya kwan yi na afi ye kan chapter 9 no a said wa summarize amaye no eka said Gideon nice no womo ete nia na ekoso nsemu a na ekoso efa kwanya Onyankopon enam na ni tumi so edi Israel ma no edi nkunim ewo mo atamfo so to obobo nkro no akese ne womo ana wo musrom Jericho ni ai nipa na omo ewo mighty warriors na menam na kwa Joshua ni Israel fu iso amomo adinkunim nti ehu bebo of course what is say said the Israel fu ibubo bai na Onyankopon so aka chom say oman no eda wo manim na omko no omko a asase no omko fa omkum omkoko na afi omo emphasize asase no a Onyankopon edi wo mu ye adwuma say ye flip back to
Joshua chapter 2 hɔ a yɛhwɛ Rahab a sɛdeɛ ɛka yɛ no verse 9 hɔ chapter 2 verse 9 ɔka asɛm bi wɔ hɔ yɛnsa ntimu biem Joshua 2:9 yeah Joshua chapter 2 verse 9 hɔ okay I say na koka kyerɛ marima no sɛ menim sɛ Awurade de asase ama mo na mo hu atɔ yɛn so asase sotifoɔ nyinaa akoma etu mo anim amen we yɛ asɛm a Rahab ɛka kyerɛ spies no yes sɛ yɛhunu sɛ nsase a ɛdeda yɛn nkyɛn nyinaa no na ɔmo nyanka ɔko yɛ o nso wɔsi Awurade de ama mo if you say wɔate deɛ Onyankopɔn ɛde ɔmo ayɛ before in the past saa so na Gideon na isi so ɔmo so baayɛ no ɔmo so ate deɛ Onyankopɔn de Joshua ne Israel ma no ayɛ wɔ Jericho ne ayɛ nti ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɔ ɔmo ho ban ɛkwan bɛɛ so na ɔmo ɛbɛfa yɛhwɛ a Rahab spies no baayɛ kobusa no wɔsi ɔmo ni ha nti otwa ntoro wɔ hɔ wɔn so ba Gideon na isi so baayɛ a wɔn so wɔyɛ firi akyirikyiri nanso na wɔn yɛ wɔn neighbors wɔsi 3 days after ɛna Israel fo no hu sɛ sɛ prɔfo yɛ wɔn baayɛ yɛ ne wɔn na ɛte ha yi a na ɛdɛ na wɔn bɛba sɛ wɔn firi akyirikyiri na wɔn yɛ ambassadors a wɔn ba ɛde ntaare a atete ne wine skin a ahura ne nnuane a amoldu ɛde kyerɛ sɛ wɔn firi akyiri na baayɛ ɛsɛ nada bi aba mu nanso wɔn na wɔn ayɛ apam awie sɛ hwɛ a adenti na wɔn both Rahab ne Gideon na isi wɔn both sides no saa stories a wɔn ma yɛ di ntia they wanted to be spared they wanted to be saved sɛ ɔko na ɛba no wɔn so wɔn nyɛ firi mu tɔ wɔn sa kan but yɛhwɛ a long term no Rahab ɔno na atoro no a odi yɛ no was indeed for herself okay odi atoro no to protect the spies that's right but enam so yes na odi Nyankopɔn odi nti na ma no yes no onyankwaje ne gidie no e ma no nyankwaje yɛhwɛ Gideon nice no so a ɔmso mbetwa antoro ɛne Israel fo no so yɛ apam ama ɛko no ɛbaaye no wɔn protect Israel fo no protect Gideon nice wɔn ama enemy no ama attack wɔn na ɔmso attack wɔn to ɔmso ɔmnya wɔn ho etiri ho didi nanso nso bi firi so bae okay ɛwɔ atoro no a ɔmbɛdi yɛ no ɔmbae no mbɛka sɛ sɛ mo bɛma yɛ ayɛ mo nko a will be your servants ɛno ɔmo nam so ɛma ɔmo sign a treaty yeah they made a covenant yeah because of that covenant no they lost their freedom even though say they were saved but their freedom as a mighty people in a city state you know they lost their freedom if it's a woman be share Israel for ase nkoa adisua a ewo mu a saa ensem ya ye kan ebi e beka say Rahab and Gideon nice no nkoa na ye mfom so nanso Israel for mpanimfo no so ye mfom so if you say ekọ Numbers chapter 27 me pese ye be kan ho verse 16 to 21 ya na Onyankopon aka asem bi wo ho na Israel for no mo di ye adwuma nanso beduru ha no anya adwuma yenhwe the leaders no then 27:16 to 21 okay 16 na Moses kasa kyerɛ Awurade sɛ ma Awurade honam nyinaa ahohom Nyankopɔn empɛ obarima bi nsi asafo no so a obedi wɔn anim afiri adi na obedi wɔn anim abam nya ɔde wɔn befiri adi no na ɔde wɔn abam na Awurade asafo no anyɛ sɛ enwan a wɔni hwɛsofoɔ na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ fa Joshua ɔbarima a honhom ɛwɔ ne mu ɛno na fa wɔn nsa ɛto ne so na fa no gyina ɔsɔfo Eliezer ɛne asafo no mu nyinaa anim na hyɛ no mmarima
na hye no emra won anim na fa wanim onyam eno bi hye no na Israelfo asafo no mu enyina ntie no na onko gina osofo Eliezer anim na omisa Urim atemu ema no Awurade anim wonfa nasem so infredi na wonfa nasem so emam ono ene Israelfo a woka ne ho enyina ne asafo no mu enyina na Mose eye senia Awurade kire no na ofa Joshua ede no kogina osofo Eliezer ne asafo no nyina anim na ode ensa egu ne so na ohye no emra senia Awurade enam so ekaye no amen amen ndidi adusua ye nya free numbers on say emra wo yi Joshua no omkobusa onyankopon and I said they consulted God sani ebeka no to know the will of God nanso high emra Gideon nice no buy na no mbedi sankomo yi no no answer mpanimfo no egitu mu ena no eye treaty ne nansa so no mko say oh say na da bia abam they didn't consult God. They made a hasty decision. That's right. And the emra Israel from aburu ne omso omhunu say oh say ye neighbors wo ma be dada no mo buafu mpanimfo no adesua be na wo say yenso yesi enya free mu to da bia we make hasty decisions anka bia ampa ibomu ye ne onyankopon edi nkita ho ye decide wie ansa na ebi kura yakobisa onyame say Awurade boa me pese me yesi ade no me am nim say madwen mu ni mesusue ma ya wie bibia no abe change madwen enso na me sa abo ho mpa say Awurade boa me sei Awurade amfa sa akwa no so a na fi maboto if you say madwen mu no that is the way I want to go nti we no me yehunu say onyankopon oboa Israel fo no odo omu di nkunim Gideon nice no omu de na ada ene baaye ye hwe Rahab so a onso twa atoro but on atoro no mienu bibia atoro bia no ya atoro nanso ba ko de ekowie ni se obe ye akoa de adesua no ye wose ye te ase ni se na Israel fo no bosha wo mu ne Gideon nice no anya omanya asan wie no they couldn't renege on it they couldn't go back sekobane sa na afi no wo mo abu onyankopon hihye ya na one wo mo ahihye so if you make an oath in the name of the Lord I was say there we so bosha bia wo be hye e wa Awurade di mu no I was say we so this say samire bosha na achechere om they couldn't go back and intin na was say omobo om ho ban say ye kenkan adesua no mu ye hu say ebeduru mmiri bi no kura Gideon nice no they became part of the priest in the temple even though say animanimu ha idea omukonko asomu eye nkoa nanso na wie no kesa na wo mso no edane ma Awurade so ehira omomo ebeye in the service of the temple no tabernacle no they became priests all right nti adesua bebre wo ho mayanya migidisi ye say ye ko yanim no tresam no ebeda na di edi amaye na ha no de ye hunu ni say yema ye yiw enye ye yiw na afi yema ye nan enye ntintia wa Awurade anim that's right ni nkomo bibiara ye no nyese ye ko ye wi a ansa na bia yakobusa by that time no, it would have been late all right consequences so ewo yo medase I'm sorry the bottom line no na margin kan wasam adom waso na yesi edom mo Gibeon for no ema omunya omutiri dim isan say de na apama na omone Israel man na apam no wom se no muntimi nya ho hwede nanso Nyankopon adom no esan be ka ho ema omunya omutiri dim de na disua no kapa ne say naka empo Canaan for no eba willingly say wom se nyame de oman ya hye monsa nanso munyame no
yenso ebesum ne bia kanyame be spare o mo sana na adusua no kanyame be spare o mo eno nti bibia mu no ewom anamo ayetu no senyame amfa na adom no anom ye na ye mfiri akoma pamu antu anamo aye so ani die anko awurade nkyɛn a ni nyina no eye hunu sa enti enhyehyɛ ahodoɔ ene de keka kɔ ho yi nyina mu no nyame adom no nso eba mu nti na ya wada difua no de crown na ma ɛsɛ adom a nwanwa ene ma Gibeon fo no enya omutiri edidi mu isan sɛ na ka bibia betimi asi ama ɛkwan fa so ne yi nyina no ka ye ohunu na nso nyame enam na adom no so no de gye wɔn ema wɔn bɛ nya enkwa ema kroni nyina. Great madam ase edition na aye kama saa na etie sene edition esi koye no na asase no emponi ohun se edition ye ba be komu no enema bebre wo mu edition bebre wo mu aye betimi asua afri we se bare hu Rahab okwan ofa so na fei wabeka agidifo ho a sei ye ka agidifo trosem a ono nso okan wonso ebetimi aye wonso wo de sene na trosem na obon ho modern esevu onyankopon enkrofo minim ne wonso wo ye de aboa onyankopon adwuma ene de next week no ye ne toso miensa so de be ebremo ba bia obi no siwo jase na mema antigena enhira so emaye I'm sure my mom pay. Okonkro ni yeda wase yeyi waye ekanfo din sa nwumre yi wayi hu adi akyere yen na ade a yesuan wiki mu wa kyere yen se sani a yen boni sitie bia no se yedane ye ho ye de ye ho ma wa wadom wanwaso no ebeji yen kwa enenti bua yen na yentumi ema wasem enye yen de yete wasem a ye ho mpo na fe yesu yemra na yebeye wadwuma ye ne agidifo nyina mom na yesu pia wanyankwa ye nyankwa ma ye kra wodo ho nyina beto ho ma ye omogya no energy ye nkwa akase ye beba sene asenua no so odiboyeni no enya nkwagye ewo mu no sanso ena ye nso bebia ye duru ewo ya brabo mu biara boni bia ye wo mu no si esesa na ye ba wo ye nyame a wo ye odo ehumobro nyame obechi yen na yesu pia yenso ye nyankwaje ama yen kra weni ye kondo weni ye sre ewo yesu dim amen.